Okay, da, Gina so, or Fansua, Humanda so, offer. Say ya no kure, what I would hear. Otumi kasa fun so ma ne ba na dwowan otumi pie na le wura vimpo se waso fan tresefia me ne nete omu me se me na me yeman odware sra fa ne bag obia wa pie beje di se dakropa gas san wo pie wase makobie ma no akoka se wonko so jabidie behwatem didie ne mu kasatwie wase be ma no eben oban so no eben de buafu a wo kasa behwe wasom na no pipiripie Ana Kwojo da to me Bajuma. Daddy pa me me Bajuma collect Freya day. Rana Joa no ni me di hide and seek me koda ne nchen a no so de akoda fom me to ne fom ho a no so de akoda mpaso me be mat me ye den saka hura e ho paso me de me nan to ne so a no ayi ato nchen na kuani ben na kwafuo mu a wonfa kenten aware a me ware ye no ene na me ware ne sen Down, Lazy baby.